listeners. Monso, yes, and the Biamo Bay, Namotitivo, and Uncrof Shremo idea. A bedroom baby. Monso Mube school. Okay, Monso Mube school. Namu ya, a dear in the Bessiatri. Mamma Moakwaba, and Fa Emra Naminim so. A Jumedia, a Brabo, share. A we are so pesa bobra. We hear for 2-4. We hear be a bachelor quine. We hear be a Sam Toa. Only be din come off Abrabum. Fisa Brabo. A dear Dani. I thought they bet me a canfel. I thought that all cost noir. Nobody be a boom. Na eno no wanya for 2-4 enya kwankyere 4 enya somfo a eno na niam timi dane a na abrabo asiri trase anwumrei meda wasese waje brewei eye Sompa drive every sabri kono no nsia ena de dwumadi ebeba na wieye wei eye Ghana wiase ene titru asantemai program me akwa babiem taxi drivers trotro drivers mo twi mo ankasa mo car mo wo stores ahodo magazine fuei menim sa mo agye me so obi biara onama bontin na bribisha na soma otie Sompa 93.1 FM no ene yebedin komo nipa bi wo ho a wa brabo sinitrase tieni yo enye bayie enye obi na ato na duro ono ankasa no enye na brabo boni bi nemom ade bi e wa brabo mu a wanhunu ho akwankyere ana ma kwanta ayira no wiase na ene oye obemfo nyame akyere nimde obakire ode esese woye na uhuna na utie na ode ye adwuma eye odaachi opanyi Thomas ewa ha eti ene me ne opanyi Thomas be din komo metwei ya frame akwasi ya frame ama ya frame adwoa ya frame kwaku ya frame yaw ya frame ya frame kofi ya frame afia ya frame kwame why na sesa me de me ho bata no na ebo ma brabo wei wanhuna enya aduro ena enya hwe wani beba ahoso no na wa fred dance aboka ada no nsuo beto asai no unya obi na wabedi asa na aduane a wo no ayekora no wanya bi adi eno nti na obi ware nne eni na wotwe na wonu no ho awade okomu no ayedi ntia enne na menim so na obeti sa asem we eja Thomas me mo akwa ba ya jana na akwa na ho te sei ehu I don't know fine ma fi o oh so sa amon for so feel eja Thomas ene ne ebedo se niamam sa na tie ye betuetue niamam ankasa ehu I don't want okay abuja for ofo adru so no akosia ajewa kodie boatin behu se wo hwe ne phone so no miemia so a apostle mpacha obra so wa ye program enya afi na mba chati ofiri ameja na amana bafie pese tof o baba mpesa mba onse mu on we kra de nyo no okay ense abribia no nan bebo bia no yeah se wo sha se wo kasa okay ya na me so me ko Facebook wo okay na me so me de media na to hobi okay na me monitor de ekoso okay enti no na me search na eja odi bo me dede yi enti me so me kan di akusia so ngwa na ho na me ngwa so na mtia didi ekoso bia no wo de keka de ope awusia fo sia hunu so na adre no na show we no producers no omu ofi but omu to mane ha ora franka waje yenya odimbo woni Mr. Dapa na me police panyini ba ko a ene wo wa homegiem na omu ye mpanyimfo o madwene mu do ene biribidi mi pie central na mekoye nhwehwemu bi kakra na meduru wona mhwe police mpanyimfo kire sei ene nsam o mo ka ade fatitru na menim ho a agozi age me nsam na menim age me nsam nyankopon nhira mo monkoso antae echi agozi a de ade no keka ko no se bewie
enura mante hwe no mete se akwada no so pese ono so tu bata ne be kwa akosisen ɛhɔ ne asɛm akosi amami dio yo tofimedasi na menim wampa ebusuafo sebe de ɔhwɛ obre no a no nan na abɔ no egusua ya yɛpem soko enche no nsia ebesan so abobio weri nyina no ka twedi ampon enhyehyɛ ho sɛ wɔsɛ bamu na nipa nso etimi di so pepepe eye se bewie nyame nko a ɛna wonim awofo a wɔn ma ware na ba ma tu kwan agya ne yere eba odini gya ne yere senko no so bagye oba no ani no akora ne nyini a ono so so ko hwe papa me kanam de akowie sei owura kofi beye dai na konto otu ye no ne banten sere nso sei obetio papa no akofo papa ade na frɛ ni bere kuro mu a wo no na ɔde na bafie na ebekɔ akowie sei ɔbaa ya nwotwewa anyambia ɔno nko ebetumi atena awerɛhɔ mpo nkokuni mpuni ɛntensere ankasa nso na brabɔ no ebekɔ sei yɛnhyɛ ne deɛ na sei enti ebredo soɔ sɛ ɛyɛ ntensere wɔkɔ no ɔne ɔmaame edi nkra fɛfɛɛfɛ ɛma ɔmaame bɔ mpaeɛ maa no etu ne fu biaa ɔgye pɛneɛ esi kwan so pua sɛ wɔkɔ ɛneɛ nkakra ɔkɔ n'anim a ɛkɔduru kuro bi a yɛfrɛ ne sɛ kaase mu na nyame no kwasɛm ni ɛntensra kwanto otuye no wamfa na hogoro so ɛnneɔma totoo ne kwan mu ya ne nyina mu no na yɛ nyame nhyehyɛe enti kaase kuro okoduru mu no okoduru na kyɛ sɛ kaase a ɛwɔ hɔ no mu a wɔsɛnka wɔsa fa bitoa so na wɔde kɔ ani bere kuro mu no na wɔn mapom na ne tie yeye ne yɛ sɛ wɔkɔ na kyɛ sɛ enuane bebree wɔn mo yɛ yɛ chobas ne adeade wɔn ma yɛ nuane nyɛ kuma wɔ kuro nim ɛma akrachi kɔtena ase gye fufuo gye nwuramunam egu so tete bi mene wɔwie yanso hɔ a ɛna hu sɛ kyinkyinkafo bi nso wɔ nkyɛn ɛna no so ɔkɔgye bie ɛna ntensere tena ho hwee enti owie ya na wame no ɛna ɔsɛ sɛ kure ya mekɔ so yi emu ɔdampa ɛne emerge di kura mpo sɛ ɛno nti na papa bɛyɛ dai wontumi maaye no sanse kura me nya nuru so kura no merenam ɛrenam ɛtim fufuo deɛ kuro no bɛyɛ dɛ enti ɛne magima ho me na nyame yi adom na saade kye a menya ɛhyɛn bia matoa makontu so akɔ papa nkyɛn agya yɛsɛ wɔwɔ ani akɛseɛ enso ehunu kurom enti okɔpɛ obi mantwea ɛna ɔde ne nneɛma guye ɛtena se a sɛ wɔtwɛn agya nafa no a ɔno so adabi na wɔte wɔn mu no a no sɛ na mɛma mienu bi nso so ɛhu ne dada wɔn mo fa ne ho planse enti wɔn mo tetɛ no a
ehu sa fedie isumaba ena won to ano wo mo ko ne ntensiri kodi nkomo ebisa no baby ofire baby awoko o maame ne o papa ehunu sa ampa akoda ne mfiri kronim enti wo mo yese eni wo mo de ne beko na de wo mpese wo mo de ne ye no wo mo de na kwa akoye sebe wie no ntensiri nso enam se na wonnim de emema ne pese won mo kire ntino asem bia won bebisa ne bia no oyi ano enti won mo kan ya ma afekra de ko wie se won bema ne ba bia ma nada na da chia wato na kwantu sufri se krona wa ba mu no adesa aya na mu hu Sompa 93.1 Menim mienu nyina ebedi adanse se so obitu kwan no kokoro a wonim so a aya na mpempi no ano kromani ka asem a wotie wogini dia ama anhwe ye kura mpo aso kase fa hono mama no na yenko hye wo baabi pa obedi akire na ade ama no enti sabi ena koto entensere enti wodi won machi eyese won mo ko na baabi a 93.1 ewura no mienu pese wom de ne ko no wakwa akoda amade achi odi akire de nkakra ekubura fikasie bi mu abusuafo nyame anim ni akoda ne bura fie ho no ano ena ne yam hye no o se bibia ba enye ehom frama kora ya bo no enframa ne mu odudodo kwansi oso won to nani a nompe chese enuoma basa ense kan ni ade egugugu fio bebrebe enti osuro yie na nso no onim de wonye biem ena ewura no mienu mbefa no no ba akoye se odne ekodan ba akum na wakwa akoda na nyame ya dom na ade chia wato so ena osiyo mate odne kura adenim ema ntensere nyoma wode ba ye nyina no won mo gye ede gu ho o se meka sei no odi yiwan ya be yiri tire ho nyina ede ngu bia be srasra ni tire ho afei akonya fita bi esi ho se ya powder no mabɔ no se ye shireo obi ntumi nkyere eno ma ntensere kwatena so afei na se akora no hwe babi a enuoma keka kono a na ani susuma no no se erade na opanye ho na se sia pa de se bewie eye wonko ana onim se me betumi afiri ho se me beye dayu madi enum dachi hwe bebia ma bewie eye abrabo no no menu mienu etimi tuye da eye se bewie ana edisi adomdom ye na besan so ato aso biem enu de bebrebe to so wonu mo de bebrebe a tumi ko hwe ba bia eni ko ase wo hwe nti so okotena ho a owe nam hwefa so owe nam awie abobodo mpem e kire se kuro ni so de se eni njiro papa ko ye o maaye nti ene obi a ono okobra wuo no osompa fen ayeka kuro ni so de yese akwada nse oni a
so say akora we do be so say na say be wi nyame nko anenim mate akosi ya nkwai for your first da Emma Grace Gift Herba yade ni nyina no aduro ne ho ombetu asie pa Dr. Grace Bodu wa ben wa bedroom no obitimi asaw yade no yade ndem kasa mbobodin a adaje beboye se wo pa wo enam nsan yade chese dodo no a o hwim school junction ebu akokofo dua obega fuel station won mo a woduru na obisa obi abekiro ene nkran so oni wache mota hono mo a frɛ no homa nei ɛwɔ 0246 518 003 0246 518 003 and 0206 812 558 Franco Enterprise in Sunye and your mapafie ye the this is kitchen ya this is a bathhouse ahodo eno ane Franco nneoma ne ye papa de edimu afebo ebe ma kitchen wo nyina atwa se yopo enani biaba enneoma mu sesa ko Franco na so da ne ho bi wo mu ne akire bia o wo borofo edu main station hono mo a hono mo headquarters no ewo Posego lane so mu ho eno ye prayer fam ntwa so ho so obi ho no ahoma ne nie 0551 011 770 and 0551 011 767 Sarakoba Unisex Fashion Boutique in Sunye entade papa enuoma pa ye ehon na abenya biase me say wo pa baby papa wo ba no ubetumi atonta de dia manu ama na de asiesie no akwa asore se wo kwa he eye Sarakoba kwajibi na hye wo ankasa wo ba wo abema no kwajibi na hye na ahonye fe ye wo Swame Shell filling station no ehwe animu so a baby asompa wo no Shell filling station no a ene sompa ben no ne hwe animu so ehwo na Sarakoba boutique wo fra na homa no nemom hye no so se wo ye adwuma adwuada kopem ne memenda so anopa no nwotwe bia ekosi enumre no nwotwe es wo ye kradua wo twen wo sentade no wonso obeyi wudie tof osia yesi medasi pi ai yakopon hirawo amen ene wa me hunu ba bia ye ni kire sure na yenya hwe kra no hwe ni mudeyi ne biprawo medasi pi abusiafo no nan bo apan sima aduasa sere medi kan ekan ye no enen so yebema kwan na wa kire wadwene titru wo bekaya na no na yenkomodie dodo no akwa akogina se wo ebia wo ye oba na bema bi afa kwan bi so se adwuma bi a wode amaunti anase panyini bi afa kwan bi so atietia wo fa ahodie no 024480 9641 024480 9641 and no hu abrante oba ha ono de oye bema nanso maame ene ne ba kwan yom de no afa so eno a wote eho enkomo na aja Thomas abetrase na onim se aja Thomas de obetrase na ye bedo su kwa nkasa ewo abrabom no tie yen enye se ye hwe wonsam ni aka de wo da ache akiro da bi nyame ade bomu no wo ne nhyehyeye upo umpeu obi enim nyansa nche nyankopon obi bodwum bi yenua ba no bibi kuna duo se onim nia oye nyame a oboni wiase no ono anete de oye ase ena obi sa se onyankopon ani ka mo asase a enka obodua hin no di besie wani ka mo asase a enka obeda boa nsu ano a kire se nyankopon won hyehyeye edima obia nyame se ye wiase mu no se opese wutu kwan se yete hoi nyansan mu ne yebeka kire wo se opese wutu kwan a fa wiem na so wo mfa wiem
now so we find you so to say there o ko Libya na konante desert so a bia na fofia ntoata na edware na bamo asem betumi ato se wan fa sa niam we nyina ntoto abode ho a wadwene beka cho se Nyankopon adi ohwamo hwe akosia me pesa me ka ni pen kire wiase Ghana a Christosum and a prayen me ka no kra kire ho ye wade bi wo ho a ense se nipa ye na adwene se okobo ho mpaye nyame wanya den Menim akosi ara me kan wat mase papa nyame sabre na okobo ho mpaye no onye den aja Thomas asama me kan me kai pa me kwa me dansu kuro bi mi mokuro ni din okay na me ko kanya mesem me ko di na hotwe me ensa ewo kuro no okay akosi ati asama me kan pa ana aja yakọ kanya mesem akosi ye da ho anadwo ame so me ko bia na me ne me yonko baako ena ekọ wona kan me bible na wa chirichiri ese wara eji akosi ya ye ko ye no ye wo wa ye tisa anadwo be se dumienu ya punu ye tu ye bopunu ne sa ena ye sorry ye ba ye chese maami bi ni se gunitiw chese esunku a aden a wose ni kunugu obufa so saa na obefre am yakobo mpa ya ma no na anye sa ni kunu bewu na mbisa ne se eno odidi time ben so wan frefru ma mantem obedu ye na ade asame so mi ko dwa ma mantem nti odi fufuo no na abobe se 9:30 to 10 akoso yeti asema mi kan yo nam se odi fufuo na se ekobo nondu owie na mbisa ne se odidi wie ye na odidi wie ya na odae ana odidi wie oye bibi fufuro ka ho no so odidi wie ye no na ya no ankate esi ho no owe unse katemo no san katemo no ni bi no e no owi gu so akosi asoma me ka kire maame ni se we ehia se ha Yesu fa no kwa yare sabia na we mpa bo asem wadi fufu anadwo 10 o'clock asa awe nkate agu so ndi akosi a ohwehwe sa hwan na me bawo na obo twene no twene bone no obesa oye den nya wa na abedi asa obesa sia so tete aduane bone ma oyefuna ebo twene ma osa we nyame meren we ye ko deliver ni pakro Sompa no bokura Nyankopon wonfiwo se we hia kwa kire bi papa bi asmo kan wo se school time ena obi pai na afin se na afin ayira ena wo keka nsem saa na ohwe ni se saa no so ye crash koko heji koko alebu ko he nipa da ho amoje nwunu no anyame gina ho awoye no ho adwuma wo afin ayira no na wo fre nyame wo me yoden nyame wo da wo me yoden eja ko se ye ma nipa ntiase se nyame aboya ba wiase se wo pese ehia wo ebe hia wo yeah o pese wani nyi wo wiase a wani anyi wo wiase da okay nyame wo nhyehyeye good o wona kwan wa kire de ye nyo okay wa kire kwan a ye mfa so obetima tena wiase wa ma wani age se wo ye bema se wo ye oba se o decide se ubedi watinka achi ubedi wakono achi ubedi wani achi aye de wo pa akosia upa koda mountains 40 days day and night enkusi aga okay ma into say for no ene na menim so no ye besua de aja Thomas akwa wiem ya fi o enya gromesma fa I was for bomade na fra obi twimbe obi fra obi a woni no na ka che ne say na menim ene de no ba bia aja Thomas ene Tofiakwa ne akosia de fa no eye soronko ebia wo de wadi kan akotom obe nyini ba wo akwankyira obetim de ama no aja Thomas nya sanete sanete enti ye wade bi wo ayen kasam de mapa ho enti mitie nye yie kra dabi sa ebia benya bribi good ade atu na before mo
Aja Thomas nyankopon nanumu no ye won so me boa sanity ye ehya free kwasiada adwada ebnada ukuada yawada ifiada memenda Aja Thomas me pese me di kan bisa o sa asemu ansana majawa me edi nkomo okay me bisa obi obi si wo ye kronkron oye nyamsumni se wampe ne krada bi a woni no pe a na wade mu obetime nya problem and they say 100% positive hey and said ne asembesi fia ha said o chire mu no say udi nyame achi a na ka say usua nyame su okay na wo be sanyankopon na wa fa so abaye kronkron okay na nyame na wo usua no ono so aye ne sise ya gu ho okay na wo se wonni ne sise ya no so nti kronkron ya ne de wo beye ne manamo a otu bia de wo be pori sa obetima ye kronkron no ani batanamo na utuo no wo be pori na kronkron ya no mpo no du ba bia nyame asem a wotie no wadi so na ma wo ye kronkron na menim na nyame asem afa na de bo ho sa wonnim no wa ni so a ebetumi ama wo kronkron ya no kra na fia ka no na nya no na yenso nemiremu mrante ne mabawa ye se eya tetesem no atesem no so kra mpo no ye kire wase a abahu se eno na ye de sha brabo ase ya tetesem na sha brabo ase sa na tie atesem eno na ye de sha brabo ase se enura na kire o de besi ene okay de se enura ni ho a ene ni tumi nti se wo pese wo ko animu a je se wo sua de si enura na kire o se ene de ebebani no wanya ahodaso ahodaso so ne bema sa na tie enti nyame asam de ukwati a ontumi nko wanimu abrabom okay Aja Thomas yen hyase menim se bre bia wo baaye yedwene akwasi ani akosua ho ya ena yedwene kwadwo ani adwoa ho ane na panyifo se nkaika ye ohwe na gugugidie sunsuo etimi ma ne so abapa sa na tie to da ya na wiase adwendwene ni wiase mu amane hunu ni ye yira fi ye ho kakra obetimi amman sima kakra bi be sima ba akomi so a kire ye adwoa ani kwadwo akwasi ani akosua wonsu ani womban ani sankrofo no wona wo so otimi ware wo ne wona ontumi ware wo na ye metinsi ebenada so na ye mfanko yanim me da se nana nyame nshirawo said ye wo kan na menim dana yesu aye no ye fa Sunday eye kwasiada emu ene ye ya ewo mu a ema wo mo danso okay ena ye de betoto adwada Monday so ho ene hu se ye woni ma bi wo kwasiada mu a ene adwada eni twaka okay ene ye woni ma bi nso wo mu a ene ne wo twaka okay ntano na ye Bible mu a de be si dwada so se kwasi ni akoso ya siso na omo pese omo paw ho kanfo ma omo ho a on kwasi ni akoso ya omo best pa ene adwoa ene kwadwo oh wow sa na tie wow eno no so da nchen a ni second choice eye kwaku ene akua ani ena omo third choice eye kofini afia sa nti omo de omo miensa pe e wonanum ena wonanu nyina this obi ya akwasi obi ya akosua sa ne best choice pa eye kwadwo ene anase adwoa anase kwaku anase akua anase de kofi ene afia When to of me dem udem ani akosia sana akosia okay na odi na nam he odi na do am ni akosia we pa me be me top mama na sere metintin o okay se mase ye kwadwo ho kwaku
akom ne nkyire mu na make And me also, yes, Sunday. honestly akosia And they were trying to come on at on. me ba na tia ye yo hey Top. akosia wani gine se wo se Oh yes. aha woni ma de pa aha so du wa yimi ama ofa yanko ani Enti nana. And then so baby I'm a person ye de hyase no ye be hwe ebnada. okay De ono so nyame hyehyɛ ye no ɔde ne ho bata no a anigye be wie pɛyɛ wɔ ma warem. na kwadwo ni adwoa ai se wa yi o mama ana Sɛ kwadwo ni adwoa de ye fa ɔmo free kwasiada. okay Ed be see ho. Emma ye hu sɛ kwadwo ni adwoa de ɔmo komu a ɛyɛ ni de ɔmo komu a ɛnyɛ ni ye kyerɛkyerɛ ne nyinaa mu. ba se wa kyerɛ akwasi ani akosua nti se obi so de kwadwo na se ɔde adwoa ɔno so ahemfa na ɔde nani kyerɛ a ɛyɛ best ma no Kwadwo ni adwoa ɔmo best ɛyɛ kwasi ni akosua. okay Ɛna kwaku ɛne akuya okay ɛna kofi ɛne afia. na se ɔmo de ne ɔmo no ɛsesɛ Aye. okay okay Ne sɛ kwadwo ni adwoa nso ɔmo wɔ mu miɛnsa. okay Obetumi akɔ kwasiada, obetumi akɔ ukuada, okay obetumi akɔ efiada. wow Ne sɛ ɔno nso ne deɛ miɛnsa. okay Saa na nyame ahyehyɛ no. okay Na ya na nsɛm so na yɛka no. Ɛnyɛ yɛ tirimu ne yɛka. na menim Nyame asɛm no aka ato hɔ. okay Ɛna esan sɛ ɛso akata nti. Ɛna nyame ma nimdeɛ bi to dwane abie so. ade akyerɛ Na ɛso bia na obi afa bi na ɔde abɔ ne ntoma no. okay Na yɛ sɛ ɛde bɔ yɛ bra akɔ yɛ nim. Ɛno nti na nyame sɛ akyɛdeɛ no wɔmfa mma baakofoɔ. dabi Ɛna ɔmma bibi na hɔ a ɔmfa ho kyɛde akyɛdeɛ ɛma obi sɛ de bɛyɛ a yɛntumi nte saa asɛm n'ase. Ebi ni wiase wɔ nyame. nyame kron pɛ sɛ nipa bɛka sɛ because already no Satan di kan bɔ no kwa dada Saa ne to ɔno ɔso nso ɔno ho na ɔte ne baabi mo Enti afutuo na yɛde ba ɛnɛ no. Ɛsɛ sɛ yɛpɛ etiri asɛm bi to so. na menim Na yɛdi akyire na Okay. yɛdi anim a yɛhu sɛ yɛanammɔ no a yɛtuo no yɛkɔ no anammɔ baako mmienu mmiɛnsa kɔpem sɛ program no ɛbɛkɔ na wieɛ. okay Nti ɛnɛ no ɛdin ɛda so no yɛ Matea madame ho so. matia Madame ho so. di na menim so no Yeah. agya Thomas se matia madame ho so Madame ho so. ɛyɛ akanka sɛ mu duro Emu odu papa. Na yɛ abakɔsɛm a esi fa ɔhene bi ho. saa Nti saa abakɔsɛm no mpɛ sɛ mekyerɛ mu. agya Tommy ai agya Tommy mienti o yɛ pɛ sɛ abakɔsɛm no na yɛ sɛ matia madame ho so kasa no a yɛninim dada no Yeah. ɛho abakɔsɛm na abɛka Ɛna me ba bɛka. ɛnyɛ na menim so akosi a wobɛtene he Wonte ne baabi aba agya Thomas ma yɛnti o ɛyɛ dɛn na saa kasa no Ɔhene bae bi na ɔtena ase. Ne yɛfrɛ no Nana Asuo Kɛseɛ. ɛna asuo kɛseɛ Na ɔware yere no mmienu. Na yɛpani na ne din de Yamanu. wow Ɛna kuma ne din de Akuabrɛ. okay Na Yamanu no na wodi ani amoa no. wow Nti ayɛ sɛ na wo mu tɔn. okay Ɛna Akuabrɛ de nyame boa no. Ɛna otumi woyɛ. okay Nti ɛma Nana Asuo Kɛseɛ. Na kuma ɛbɛda Akuabrɛ so bebree. ɔno so na yɛ ketewa Saa na teɛ. okay Enti Akuabrɛ fa afuro no. Ɛna ɔyɛ n'adwen sɛ mebakyɛ nyabotrɛ wo a wofrɛ agya Thomas no wɔyɛ program de agya Thomas ɛm sɛ gye sɛ woyi firi hɔ na apɛ baabi de to aha because abusuafoɔ baabi a ɔwɔ no woyɛ ne deɛ bɛn ɔntimi ɛne woni nkɔmmɔ nti wode ma me ne agya Thomas nwie na me koraa no matea madame ho so hɔ no sɛdeɛ mɛsi yiyi masom ne sɛdeɛ amanfoɔ asi yiyi wɔ masom a mu ti abakɔsɛm no agya Tommy meɛnkɔ good. Enti Akuabrɛ fa afuro no. Ɛna ɔkra ne kunu sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔwo wɔ ne kurom. Ne kunu nso pene so. Ɛno yɛ sɛ ɔbɛma ne kwan ama no akɔ. Na ne kunu ka kyerɛ sɛ ɔkɔ a ɔnkra ne kora. okay Ansa na ɔbɛkɔ a wakɔ. Nti ampa ɔno nso deɛ ɔseɛ yɛ ɔyɔ. Ɛna ɔkɔ kra ne kora.
na ne kura no nso ene ne bedi nkra no ena o ka kira ne say me manew ade bi okay sɛ wo ba to saa ade ne bi brɛ me na ɛyɛ ntoma na ne din de minyawo a mɛyɛw nti wo ba me sika ni tontoma a yɛfrɛ no minyawo a mɛyɛw brɛ me nti akua brɛ gyina hɔ din na ɔgye sika no na ɔkɔɔyɛ tɔkɔɔyɛ a ɔkɔwo wie a ɔkra ne maame sɛ ɔbɛba no na ɔka kyerɛ ne maame sɛ me bɛba no me kura ka kyerɛ me sɛ me ba me ntɔ ntoma bi na saa ntoma no kura no me kura no menim no nti ebi a wo de wo yɛ pani de wonim saa ntoma no nti kyerɛ me ne suo na me duru kwan mu a mato bi akɔma me kura na ɔse na ntoma ne din de sɛn ɔse ne din de minyawo a mɛyɛw na maame ne so agyina hɔ din ɔse yo sɛ okwa bisa ntoma tɔnfoɔ no sɛ yɛwɔ ntoma bi wɔ hɔ nso yɛfrɛ no matia madame ho so nti wo nso kɔ dwam hɔ a kɔtɔ ntoma a ne din de matia madame ho so na fa kɔma wo kura no na akua brɛ pene so ampa kɔ dwam obisa ne yɛkyerɛ no sɛ matia madame ho so eni na ɔtɔe na ɔrapo kama tɔkwa no de kɔma ne kura sɛ ntoma na wo ka sɛ me ntɔmrɛ wo no me de aba eni wow ya ma no kɔ ba ntoma no mu ɔnkɔhwɛ a edin egu ntoma no ho yɛ matia madame ho so ya ma no gyina hɔ din wɔntumi amye na no ankasa ɔntimi abu ni bɛ enti ya ma no hu sɛ ɛbɛ na obu ne kura no ne kura na te bɛ na se ama ɔno nso abetua no so ama ɔno nso ate aseɛ ɛna bɛyɛ abebu sɛ o kɔ a mɛma no minyawo a mɛyɛw na sɛ me nso me kɔ a mɛtɔ matia madame ho so ɛde abrɛw ɛsa abubɛ ɛne atebɛ ɛtia ɛkyia saa na bakɔ sɛ mekɔɛ awusiafo ayɛ Sompa na nkyɛkyiri bɔ no wada fɛ wei yɛ Sompa drive maka kyerɛ sɛ na menim ɛyɛ adesua meyɛ sure sɛ wote kaa yi mu yi no wowɔ shop hɔ no wei yɛ nneɛma a yɛato yɛ bo ase na yɛde kyerɛ yɛ ho ɛyɛ kwan ne yɛpɛ sɛ yɛbɔ ma yɛ ho maka kyerɛ sɛ abrabɔ mu no wohia kwankyerɛfoɔ wohia somfoɔ wohia obi a wadi kan na wasɔ nsa ɛde watwa kwan no ɛyɛ tɔ me yɛnkɔ yɛnim na wonim deɛ nti ɛnɛ ma me fa saa atifia asɛm yi kyɛw na woka ɔmo tie yɛn no ɔmo nsɛm na ma me fa saa asɛm wei okay ɔmo adi kan wɔ mu a ayɛ sɛ deɛ yɛkyerɛ mu no ɛko tia ɔmo no ɔmo se na nkɔmo nim sɛ sei na teɛ nɛsɛ na menim aba mu yes okay nanso ɔmo adi kan atom nti afutu a yɛde ma ɔmo sɛ ma ɔmo ngyae ɔmo kununom ne ɔmo yerenom no ɔmo ate na ɔmo da ɔmo ho so ti da ɔmo ho so no kyerɛ sɛ ɔmo de bɛtete ɔmo mma na ɔmo amma ɔmo mma no nso ankotom se nti de yɛka no ɔmo atie na ɔmo ate sɛ ɔmo de bɛyɛ afutuo ama ɔmo ma ɛna ɔmo nso a afei na ɔmo bɛkɔm no nso sɛ ɔmo da yɛ ase papapapapapa na deɛ yɛka no ɔmo atie nti ɔmo ada ɔmo ho so sɛ obiara a afei na ɔwura mu no deɛ yɛkyerɛ no no wada ne ho so nti ɔde bɛtu anammɔ agosia agosia ɔfɛ na yɛsua deɛ papa yɛsua deɛ ɔn sɛ baabi a wako asɛm no afa ɛne obi a ɔtie yɛn ne wɔn a ɛwɔ Facebook ɛne YouTube no ɛbɛte aseɛ sɛ saa nneɛma wei nom ɛne yɛn nananom de tete yɛn a ɛma nnɛ da bia mekam so yɛ wanhwɛ a wadwene bɛka kyerɛ wo sɛ ɛnɛ na wanya sika na wokɔsi dan afɛ o kɔba ntema nom wo nananom ne wo maame nom a ɛdan wɔ mu sisisi hɔ no ɛnɛ da so wɔ hɔ ɛda so wɔ hɔ adentia ɛfiri sɛ ɔhyɛ da to wɔn bo ase tena ase tia futuo tia nansesɛm tia kwankyerɛ na nnɛ wɔn de bɔ wɔn bra wɔn tumi nyini kyɛn so
perfect. And I could see you do saying 20 kura ne yɛfam hɔ. Aja Tommy. Ya brano, ma hu se tumrika. Ti yanko yanim. Ye be komunika nanso e be sisi Mate. Enti de ye di animu ne se ya te ne ya da ye ho so de a. Ene na Nyankopɔn afutu a ɔde ma yɛn no. Ɛyɛ se ye betie. Okay. Na ye de abɔ yɛn bra. Sanse ɛno na be ma yanamɔ no yɛtumi akɔ yanim ɛwɔ nkunimdie mu. Okay. Na nyame ade bonumu no. Ɛyɛ na brebia no mepɛ sɛ yɛnya mu suahunu no kɔ akyirikyiri. Okay. Na aba na ebefiri mu aba no so mu dɔ na edi anim kan sɛ kanea. Ndi sɛ wo kan Isaiah etia aduasan nkyɛmu dunsia ɔse Nyankopɔn ade bo biara ni hɔ a enni partner. Okay. Ɔse Nyankopɔn ade bo no nyinaa no ɛwɔ tiafo. Yɛka sɛ tiafo a ɛyɛ de ɛne no Eko. Yes. Unsa mpanifo ka se tie na ene botoa. Ne se tie ne ye baako ni aka bu na be ye mienu. Okay. Saa na kente no ye mako. Ti nyame ade bomu no. Oye no se ade biara ni ho a ensese biribi be ka ne ho ansa na otumi aye adwuma. Saa na Isaiah pese o kyerɛkyerɛ mu. Ne te se nyame nyansan mu no. Se no obo Adam no. Yeah. Ohunu se so obo Adam se so be ka no ho te se Adam be ma yo no a good asase so nti nipa ntimi ntena enu nti no obo oba be ka no ho. Yes. Akosi aso ate ase Na 12 senko obo mema mienu adoma inkeb na mwanke be kran sa. Akosi Senke no kwa na akosi Papa sasa na apeso akosi adoma ye kwa asore ne ye bo no osoro so obu be so ti ase mi bai baba jere ajimi sabu baba yanku yanim ana mane how ana me sure say wo fie ne na menim na sesa kakra han say ya na ye kodo aja Thomas ma yenti o enti nyame ade bonumu no yenhwe Adam ne Eve ntam ho kakra. Okay. Nyame de niema mienu ene bo Adam. Okay. Dotie ena honhom. Ena Adam so de Eve so de ode niema miensa ene bo no. Okay. Ode naho oma Adam eda naho. Ena ofa naho no so yi dompe. Okay. Ena oyi dompe no ode nam betua ho. Ena osan de honhom ebe ka ho. Di na kye say Adam firi niema mienu mu. Eve efiri niema miensa mu. Ahinta sempa ani o. Wow. Enti emfa say niema enum ena abeka bom ena abeye aware ekuo no. Okay. Adam kura mienu ena Eve su kura miensa. Enum no so kire de yatimu a enye yie. 5 yatimu a enye yie. Mienu a enye yie. Okay. The next say no ntina ma nyame kan say de ono waka bomu no. Se say ni patitim. Okay. The next say Adam ni Eve. Omo ye figure 5. Okay. Ti uchemu a enye yie. Eno no nsunsuanso no nim de ne say aware wura mu a nyame asam se yengu aware. Titia. Sa na nyame pese o kire. Wow. Enti say ye di we koya nimu de a. Ene na se ye hu say eda bia wo de nyame yoye. Okay. Na de nyame yo no wo da no mu bia no san say odi kan de abode ne bai ansa na nipa betena senti abode ne su no ejasa no na enya nsunsanso wo nipa ye betena ewiase no mu no eso Tofiakwa enti ya to so miensa no eno na ye ebenadafo. Okay. Wo mu da se abena ne kwabena omo dan ye da to so miensa. Okay. So so acha Matias ya pa say ya free kwasiada sa ya ba adwada. Good. Ebenada so ne aduri. Very good. Okay. Nti ebenada no mu nso no Yakopon bo niema miensa. De di kan ye asase pese. Okay. De to so mienu ye nsuo. Okay. Na nsuo no nso no ochemu mienu. Okay. Ye nsuo a ewo soro. Ye front ahunum ana ntremu. Eno na papa ya na ato agu asase so. Okay. Ene ye wo nsuo a ewo asase so. Eno nso nyame keka ne nyina bo mu no e betu ne din se epo.
nti ɛpo ne din baako ne nsuo mu ano okay ɛna nsuo nyinaa nso yɛka ɔmo bom sɛ ɔmo nyinaa hene ɛne ɛpo nti na ɛsɛ nneɛma mmiɛnsa yi ɛna Nyankopɔn bɔɔ no wɔ da ɛtɔ so mmiɛnsa no mu okay okay Genesis chapter 1 verse 9 to 13 na saa na Nyame asɛm no ɛka na Nyame wieɛ no ɛna ohuu sɛ ɛsɛ sɛ saa nneɛma mmiɛnsa wei emu baako ebedi da ɛtɔ so mmiɛnsa no so hene okay na ne dwumadie ne ne nsusansoɔ enya tumi ɛwɔ ɛda no so mmienu no aka no so wɔ ɛda no so okay ti Nyame hwehwɛ mu no Tofiakwa ohun sɛ nsuo ɛna ɛsɛ sɛ ebedi asase pɛsɛ ɛne nnwura ɛso okay nti Nyame ade bɔ no mu no deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no so yɛ nnwura okay sɛmari ka sɛ ɔbɔ asase pɛsɛ ɛna ɔbɔ nsuo ɛna ɔbɔ nnwura na ɛsɛ nneɛma mmiɛnsa okay nti Nyame de nsuo ebedi saa nneɛma no so mmiɛnsa no so ɛhene okay ɛno na borɔfo kasa no ka ne sɛ element okay nti yɛa na edu baabi no yɛka element no a na ayɛ nkurɔfoɔ adwene mu hwanyan kakra na ɛsɛ mu ntiasɛe no mu nnɔ papa nti mebae mu a meahu sɛ Nyame ade bɔ nneɛma no ade bɔ biaa Nyame ma so kandifoɔ okay da biaa Nyame ma ɛda no so kandifoɔ okay na nneɛma no ɛwɔ mu no na ɔde esi akannie no so na kandifoɔ no ho nsunsansoɔ na atra ka deɛ aka no nyinaa nti ɔde nsuo na ɛbɛsii da ɛtɔ so mmiɛnsa no so kandifoɔ nti benada ne element ɛne nsuo waters na yɛa na ɛtɔ da bi a na yɛbusa Nyame sɛ ne nimdeɛ mu no ade nti na ɔyɛɛ ne saa Nyame yɛɛ ne saa de kyerɛɛ sɛ nneɛma no a ɔbɛbɔ no yɛa na ɔhwɛ deɛ ɔde ne di kan a n'ahoɔden no bɛboro nea aka no so na wɔn nso agye wɔn ahoɔden no afiri ne hɔ nti Nyame hwɛ no hu sɛ nsuo ebetumi adi asase ne nwura so kan sɛnti ni sɛ nsuo wiwi firi asase mu a asase ahoɔden asa nwura wɔ mu ntumi mfifiri dabi nti sɛ nsuo antɔ ngu asase so a asase ntumi ngono nyɛ bɛtɛɛ dabi ɛna nwura ne afifirideɛ ne nnɔbae a ɛwɔ so nso ntumi mfifi nti sɛ Nyame nimdeɛ no ma nsuo bɛyɛ kandifoɔ a ɛna sɛ nsuo ho akɔhia sɛ da biara no ɛsɛ sɛ ebi gu asase so ɛna ma Nyankopɔn de nsuo ebedi wɔn so nti sɛ wode ba nipa afa mu a na yɛ sɛ kwabena ne abena wɔn ase efiri nsuo mu anaasɛ wɔn nsuo mu no wɔn yɛ nsuo tɛ wɔn yɛ nsuo no wɔn wɔ nsuo susansoɔ ne ne suban ne ne nneyɛe ɛwɔ wɔn mu ɛna nsuo no nso no Nyame de nneɛma bi keka ne ho ebi yɛ aprana so ebi nso yɛ ayerɛm so wɔn nim ayerɛm tender ɛna lightning good nti saa nneɛma mmienu wei ɛka nsuo ho tena nsuo tɔ a na aprana ebom na ayerɛm tete na yɛ sɛ ɔmo yɛ nsuo abusua no ebia nti saa nneɛma mmiɛnsa wei a Nyame de ka nsuo ho no nti ɛma kwabena ne abenafoɔ ɔmo wɔ saa su no ɛwɔ ɔmo mu nti aprana no yɛ egya ɛna ayerɛm no nso yɛ ogya nti sɛ aprana yɛ ogya deɛ a na yɛ sɛ kwabena ne abena no wɔn abɔseɛ mu no wɔn wɔ egya wɔ wɔn mu dada nti sɛ ogya wɔ ne mu dada deɛ a egya so dɛre nti sɛ ɔpɛ sɛ ɔka ne ho bom na obi ɛware a ɛsɛ sɛ ɔhwehwɛ adeɛ a ɛne egya ɛbɛkɔ so anaasɛ ɔhwehwɛ adeɛ a ɛmma ne gya no ɛntumi nnum nti Nyame ade bɔ no mu no ohun sɛ nsuo bɛgu asase so a ɛma asase no yɛ mmerɛ ɛma nnɔbaeɛ tumi nyini ɛso ɛyɛ kama nti sɛ kwabena ne abena fa wɔn su sɛ nsuo no deɛ a baabi a wɔn tena ɛbɛboa wɔn aso ma adwo wɔn paa ɛne asase so asase nso Nyame nyansa mu no ɔbɔɔ no dɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no mu nanso ɔde ne kɔdii kan wɔ
da eto so enum okay yawada okay nti na je say yawada fo nso mu kura asase esu ewo mu okay nti se kwabena ne abena epese omunya the right choice a ombetumi ne na kan bo ma ne ma kɔ n'anim a eye ya ene yaw na menim wonim aja to me na me dwen asɛm a wo ka fa kwabena ene abena good nsuo aprana ene ayeremu yeah nti wo pesa wo kyerɛ sɛn saa nneɛma a wabobɔ so eni enim sɛ atiemu a yeah nsuo tɔ na nsuo wuru fa so a yeah anaasɛ po menim sɛ yɛn yɛ ka ma mu hakora no yenim sɛ po yɛfrɛ no abena yeah yes menim sɛ saa ne yɛfrɛ no yeah ɛna no da nkyɛn a nsuo hyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ na prana ebubom agrade adwudwa na obi pɛ baabi de ne ma ahyɛ wankasa a woyɛ panyin mpo wona ase baabo wawie gu tirimu mpo a eduru hɔ a na wopɛ baabi de uti ahyɛ because lighting sɛ de besi ate no etimi de ayam hyehyɛ brɛ to pɛ sɛ wo kyerɛ sɛ saafo no omu kura saa su ni bi ana and 100% ano ne asɛm no na ade a wo mu nso ne sɛ nyame bo yɛn sɛ ni suban so okay enti nyame su no ebi wɔ ɛda ne nyinaa bi mu na nyame ni su a ɛwɔ ɛbenada mu no ɛyɛ ayera mu ɛne aponana okay ɛne nsuo okay nyame yɛ nsuo yeah nti wo kan 2 Peter 2:5 a ɔse adebo nyinaa fa nsuo mu na bae okay ɛnyɛ sɛ nsuo a ayiri wɔ hɔ okay was nyame nankasa yɛ nsuo ɔno nkwa so na kan sɛ nkwa nsuo sɛ open nsuo a mene nkwa nsuo very good okay saa asɛm we kura wo kan Isaiah 12:3 okay ɔse mo de anigye bɛkɔ akɔsa nsuo afiri nkwa abura no mu yesu nso kan no wɔ John chapter 7:38 okay ɔse de ɔgye midie no na ɔba me nkyɛn nkwa subɔnten betene bɛsena fa ne mu nti nyankopɔn ankasa no wɔyɛ nsuo okay nti kwabena ne abena ɔmo kura nyame su a ɛyɛ nsuo no bi okay na ɛno nso no ɛgyina hɔ ma su bebree na berɛ no nti meka kakraa bi okay ɛno yɛ akokuduro a yɛde yɛ adeɛ abena ne kwabenafo a ɛhu nim okay akokuduro a yɛde yɛ adeɛ a ɛhu nim ɛna ahoɔden a yɛde di dwuma a ayɛ sɛ yɛnte sɛ yɛabrɛ okay ti saa nneɛma wei efiri aponana ne ayeramo ne nsuo no mu na emuna na ayɛtu ne mu ɛna ba kwabena ne abenafo so tese abena ne kwabenafo no wɔ akokoduro ɔmo yɛ ade a ɔmo nsuro agye sɛ wayɛ ade kora wie yes ansa na wahunu akyiri asɛm yes ɛna ɛnam sɛ aprana tete a na suro wɔ mu ne keka nti no good wɔ nsu mu no good keka wɔ nsu ban mu saa na tie okay na no na ma wode kɔ nyame afamu a ɛma nyame ho yɛ huma nipa na menim wɔsɛ nyame bobom aponana na nyame tea mu a nipa ho popo nti nyame na bufuo ba nipa suro untimi mpata this why de obey awie yes nti ma yehu nyame ne huhu ɛwɔ ne mu okay nti kwa abuna ne abunafo no ɔmo nyankopɔn su saa ne bi wɔ mu okay nti du ba bi a ɛma ɔmo akokuduro no ɔmo ahoɔden nti de nyame pɛ sɛ ɔmo yɛ paa ne sɛ adwuma a yɛde nsuo na ɛyɛ adwuma biara yɛde nsuo na ɛyɛ ɛyɛ kwa abuna ne abunafo ɔmo adwuma wow adwuma yɛde nsuo ɛna ɛyɛ ebi a wobɛbi sam sɛ nsuo adwuma yɛde nsuo na ɛyɛ ebi ne deɛ wɔ he ebi ne fish pond okay waja sɛ ebi ne aduane noa okay so ebi ne kua adwuma okay nti saa adwuma biara nsuo ho hia kɛse ɛma no sɛ kwabena ne abena wura mu a ɔmbɛkɔ ɔmo anim ntɛm awusiafo bi ana wɔ asɛm bi bisa ana kɔhye bi a ye Facebook no ɛyɛ Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM wobɛtimi de asɛm korɔ abɛda hɔ nɛ yɛhuna bena ɛne kwabena wɔ nsu enti sɛ wo yere wo kunu na wɔde kwabena ana wɔde abena ɔpɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ wɔwɔ akokoduro na nyankopɔn su bi te sɛ nsuo aprana ne nyinaa wɔ mu enti wɔ mu no
wɔwɔ aniɛden wɔwɔ akokoduro ne bufu a ɛyɛ den sɛ wobɛtumi apata no anagya Thomas me na meka hyɛ wa no saa na nyame asɛm no aka ɛnyɛ yɛ ne yɛ ka padeɛ woka nti na ama me kyerɛkyerɛ mu ebiem okay enti na sɛ obi wɔ ha anaa obi tie me na ne yere de abena anaa ne kunu de kwabena ɛwɔ sɛ wɔhunu sɛ wɔwɔ koko a ɔnte naseɛ good ɛna hintasɛm baako so ɛwɔ ha ne sɛ kwabena na abena ne koko sɔre dendenden na ɔyɛ adeɛ bi a ɔsusu sɛ ɛnyɛ nipa a ɔsɔ ne mu ɔbɛgyae ɛyɛ yaa anaasɛ yaw wow because ɔno na ɔyɛ ne partner okay nti baabi a yaa ɛne yaw ɛwɔ biara no sɛ kwabena ne abena kɔ hɔ a ɔmo dwo ɔmo ɛba fam koraa ɛba fam bakyɛ sɛ wode kwabena anaa wode abena na nware a sere nyam sɛ ɔma yawa na ya nware wae wadi bɛgye kɛkɛ ya Thomas yɛ to aso okay enti kwabena ne abena ɔmo nni ho kwan wɔ adebɔ su mu sɛ ɔmo kɔ ware kwasi ne akɔso ya ɛmoa ɔmo senti ni sɛ kwabena ne abena wɔ egya ɛwɔ ɔmo mu okay awia nso wɔ hyehyeɛ ɛwɔ ne mu nti sɛ hyehyeɛ mmienu kɔhyia a ɛne na gya dam ɔhaw kɛseɛ bɛba ɛna de yɛkyerɛ no nyinaa nso no yɛkyerɛ mu sɛ yɛnsi ne pi sɛ woware a ɛnyɛ yie o wareɛ no deɛ wobɛtumi atu ho anammɔn aware na mmom sɛ asetena mu anigyeɛ ne mete me ho ase wɔ adwene mu no ɛno na wonya mente me ho ase bɛba wɔ adwene mu baanu no adwene nhyia na mmom ware no deɛ wobɛtumi aware na moaware awieɛ no mo ntam no adwene mu no montumi nhyia nti wɔyɛ adwene nko ɛno nti na yɛkyerɛ mu sɛ wopɛ deɛ kwabena ne abena pɛ deɛ wɔn ne n'adwene bɛhyia ama ntiase aba wɔn adwene mu ne wɔn mpontuo mu a deɛ obɛtumi afa no ɛbɛboa no ɛne yaa anaasɛ yaw ɛna ɔba ukuada hɔ nso a ɛno nso saa ukuada nso ɔyɛ nsoroma nso wɔ egya tumi ni bi wɔ ne mu saa ɔwɔ hyehyeɛ tumi ni bi wɔ ne mu saa enti agya Thomas nya wotre wode udin no memmo ɔse master please find another wife for me why master me nko pay yere foforo ma na gya wo yere dabi master obeye di no atena de cham so wate chese yasra mo asamo ayede aba no e wona menim so no ye nka nkire wo se ko gya wo yere ana ko gya ukunu wanya ate ase sei no yesi sebe obi opese wo no tran no e na kire wo de opɛ me de kwada na me pese bosom ne hwan no say no obi a odo no opese wo no tran no o kire wo de opɛ ene de ompɛ wuje huna wobetime ne na tran saa na tie enti de ye kan no mimi nkɔpa yire fufuro bi ama wo good nemom wanya hunu ni sei no sɛ saa de no sɔre a good no hunu sɛ me yire sei na ne sutie yes me kunu sei na ne sutie ene me mfa kwan bi so na me nso me kunu mu me nso me yire mu good tiatia na kwan no so a wo ka no ɛyɛ nyame asɛm na menim ye fa nyame asɛm so a de ɛwɔ mu a yɛhu sɛ eni mu ayɛ no ebetumi akontrol nyame asɛm nko a ɛna ebetumi akontrol no ɛne mpaibɔ na yɛsɛ yɛde akontrol no nti agya Thomas enye ne nko animu na nti de me kyerɛ mu asan abesi so ne sɛ kɔdwo ne adwoa nso ni ho kwan sɛ ɔmo kɔ ɛbenada ɛmoa ɔmo ntia senti ni sɛ owia hyehye no ebi wɔ ɔsrane mu okay ɔsrane nso yɛ kɔdwo ne adwoafoɔ ɔmo candyfoɔ okay ɔmo anu na ɔyɛ ɔmo so candyfoɔ anaasɛ ɔmo ne element no nti ɔsrane wɔ hyehye tumi ɛwɔ ne mu ɛna kwabena ne abena nso wɔ hyehye tumi ɛyɛ nsuo apena naa no nti sɛ hyehye mmienu san akɔka bom wɔ hɔ a ɛno nso ɛntumi mma asomdwoeɛ mma ɛntumi mma mente me ho ase mma wɔ adwene no mu enti kwadwo ne adwoa ɔmo ntumi mma kwabena hɔ ɛne abena hɔ
ɛna kwaku ne akuya ɔmo so ntumi mma kwabena ne abena hɔ okay sentini sɛ ɔmo nyinaa wɔ hyehye tumi nti sɛ ba ne saa ɔmo behyia mu a ɛbɛma mentim ho ase ɛbɛba ɔmo ntam a sɛ ɔmo anwene ankɔ akyiri a aware no betumi agu okay ɛna sɛ egu nso ahwe ya baako de bɛhyɛ baako okay nanso ebia na yɛ nimu a na ɔmo nimu ntra okay nti ɛyɛ anibie ɛna nyame asɛm no ɛba yɛ mu ama abie yɛni ama yɛhu sɛ sei na nyame ayɛ no nti sɛ yɛdi deɛ nyame aka no so a asomdwie no bɛba yɛ kwan nti na deɛ ɛwɔ mu no afei yɛnsan mmra kwabena ne abena ɛne efiada kofi ne afia deɛ ɔmo yɛ mframa okay enti kofi ne afia ɔmo betumi akɔ kwabena ne abena hɔ okay sentini sɛ nsuo ɛbɛtɔ a mframa tumi bɔ yes ɛna sɛ mframa nso bɔ a nsuo tumi tɔ fam yes nti nsuo ne mframa ɔmo bia ntumi nsi ne yɔnko ho kwan okay sɛ nsuo pɛ sɛ wɔtɔ a mframa ntumi nsi ne kwan ɛna mframa nso bɔ a ntumi nsi nsuo tɔ ho kwan nti kwabena ne abena ɔmo bɛ stress biem ɛne kofi ɛne afia nti na kyerɛ sɛ nanso no nyinaa mu no sɛ woyi ɛbenada ne firi mu a bɛka nsia okay nsia no aka no kwabena ne abena ɔmo wɔ mu mmienu pɛ tietia ɛno ne efiada ɛna yɛawada abranteɛ no a ɔsɛnde me message no wasa asɔ no sɛ okay sɛ wonyae so a ɔbɛware foforɔ aka ho ɛyɛ sɛ wotu no fo wɔ ha no na ɔno so wofa ha because wɔse wo nsɛm no a woka no ɔno ɔte bi ho ɛyɛ pɛpɛpɛpɛpɛ ɛnti sɛ meme sɛ mempene ma no nware foforɔ de a wɔse mempene ma ne nyaa no de a ɛne mma no kwan no nware foforɔ ka sɛ mede kɔ parliament a me akɔhyɛ ho mmra wonderful awosiafo agya Thomas na wɔte ne nka na mmom ma yɛnka abe ho asɛm nkyerɛw abe herbal clinic na wɔwɔ apatrapa tanoso apatrapa na yɛ maame abe deɛ sickle cell deɛ abusuafo wagye ho title awards no wagye pii yadeɛ pii a ɛtete wɔ no wobɛtumi de w'ani akyerɛ n'aso yɛ titiri stomach ulcer ma abe no ɔbɔ adwuma papa 0243 345 392 0243 345 392 and 050 okay 0506 460 208 abe na kokoje ayaresa kama ewo ho akokora mafia nyankopon ya adoma na otwetwa mu na agya MPP4 program ninti yantumi amfa amremo yesan so repeat no Wednesdays bi 2 p.m. na Saturday die no ana memenda de no wakɔ yie wakɔ asɔre wakɔ baabi abeduru fie no anwumre no nwɔtwe apai mu 8:30 to 9 p.m. ɛna yi akokora mafia papa wono de ne baba ma awade na oba no kɔ awade ɛba nya maaye na sa papa yi a wɔyɛ akokora ya kɔfrɛ na se ba metu no fo sɛ onkɔfo oba foforo ne no na wonya akokora mafia ɛnimu ɔyɛ no wɔ mu no ho ɛyɛ wayosi 1 ɛne Tara One Media ɛna aka bom he saa series we sɛ wanhwɛ bia onte wiase ase akokora mafia ɛyɛ papa medimafo heba aso yemu extra comfort enso aso yemu ɛna abe clinic enso aso yemu ɛna the sciatica papa sciatic nerves ra Dr. Blessed Foster the award winner ono nso ode 21st clinic aso ya sen ye de o mase agya Thomas yanko anim mo enti na me science studio dua bio se kwabena ne abena na menim baabi ba ko biemu a ɛhɔ nso nimu a won okay na ɛsɛ sɛ ɔmo da ɔmo so na ɔmo yɛ ahweye wɔ hɔ ɛne memeneda okay memeneda ɛyɛ kwame anase ama adentina asɛm no ka ne saa kwame ne ama nso ɔmo yɛ eja
omo ye ja okay nti say oye ja de a na say kwabena nso ne abena san so eja wo mu dadade a eja ni ja hia edare mo ene ye wo hanu po be kesi nti ho de ka kwabena ne abena omunya hwe yie papa say omun crash wo ho enti na chese so obi de kwabena no ware no yonko abena etimi fire ai say ejamienu na ahia atanda mienu ko hia I say I say ye ko school ni yase bonfire sanity ya keke jade gum ne ritu a we social we na we social we obati boom ebe mu bi dem ho ya semo waja to sana nyame adebo no etie na yenimu enti say ye hu ni say ya eni tie ma yen say ye beda nyame asese nyame de na Menim program ya ba na nsam say fa so ba na enya mu afutuo na ye di bi kire ye ho ne ye mada ache yen kokwaku chenkakra so ka so mfa message ne mfa Facebook ya obi de message bia ba me mfa mu to no obi sa se kwabena na se abena anyambia obetumi aye adwuma wo ye adwuma wo water company a etinye nsunsanso ana okay ayato eno de esa ma kire mu se adwuma biara ye de nsuo na eye okomu a obekọ na anim ntem awa abrabo because ono ankasa ne nature no oye water nti adwuma biara ye de nsuo na eye na adwuma okay nti eno de obetumi akọ water company obetumi a fish pond obetumi anu aduane restaurant say de nsuo na eye okay so nti ni nyina no ba bia nsuo adwuma wo bia de okomu a ebeye yes akosi anko yani mo ho okay aja Thomas ma ntie we enti say omo ba kwabena ne abena ba memene da enye yie dia na je say eya hwe yie kase na nyame pese o ka kire omo say okay omo na omo ho so na bibi ati say no omo amfa omo tiri ankwa ankohyem say omo de omo tiri kohyem a de ebeba ne say kwabena ma abena sika so mfanya adwuma kwabena ma amma sika so mfanya adwuma sika no ntumi nyina ba sika no ntumi anyina no kwabena be ka say amma na eshi ne sika nanso na ye kwabena na ama sika ne hye hey yawu asekere ne say minister wo hwe Menim sa wo de kwabena na Olma Davi. Medical fee. Because I didn't know Sabia. The way I want him, I said I didn't him will be say bisa. Maybe no, Papa no buy no. Reception Hana. Oh, yeah, or tell me, me okay. Yes, okay, I told me young. So, the Entiama exercise and say, say, Pabana Yensu. Okay. And then so, Ojatan for Cassia Pa Ninsu. Okay. Ana me boana na oja na tanfo ka sie pa wo wiase ene nsuo na tumi bre oja ase okay ndi se nsuo bre oja ase dia ene na kwabena ne amahia tambia no kwabena be bra amase but kom no sansa kwabena na ye bema no na ayeso odi oyetire no ko bread ade ne bre amanti ade no anya yi a obeka se ama na ha no nanso na ye kwabena na ha ama because ama no ye ja no ono no to nsuo de aguso edidum ni ja yes awosia asem wo ho papa enti we no wanhwe yi a ube bie business di ama wo yira ma good enye ye because woni no sheda en click sa what you say papa ayato me nyame hira wate we na Menim ampa sa na tie enne niam yesua no Menim se obi a ne otie bia no obo ofa no ho adwene ayato me yenko yanim enti se na nyame ahyehye na agu ho enti se ye pese ye wura ware mu a yenya abotre na yenhwehwe nyame adebo no mu enkabo mu ni hyehyɛ ya nyame yegu ho no se yehwɛ mu ne yehwehwɛ mu a ɛkyerɛ yɛn de yɛne ne kabo mu a yɛkɔ yɛnim ɛne de yɛne ne kabo mu a yɛmpuntuo no bɛtwe asan ɛna de yɛkyerɛ mu nso no se obi
antie na ɔyɛ asoɔden So brache. wura mu a ɛyɛ nneɛma mmienu ɛna ɛbɛsi wɔ awareɛ no mu na saa nneɛma mmienu no nso ɛde nneɛma mmienu ɛna ɛbɛba Okay. nneɛma mmienu no yɛ mente me ho ase wɔ adwene mu Okay. baako no ɛna mpuntuo ne nkɔsoɔ mu nso ɛntumi nkɔso Okay. mente me ho ase bɛba wɔ mo adwene mu Okay. time biara no mo adwene no nhyia Sia obi adwene nko. obiara adwene nko nti sɛ wei ka sɛ yɛmfa ha wei nso bɛka sɛ menkɔ Okay. wei nso bɛka sɛ yɛnna ha wei nso bɛka sɛ menna Okay. woanhwe yɛ wobɛka sɛ sunsum bi abɛhyɛ mo ntam hɔ Okay. ɛna ɔkreti saa adeɛ no nanso na ɛnyɛ honhom bi Nya honhom bɔne bi a. ɛyɛ adebɔ su no a ɛwɔ mu no ɛna ɛdi ne dwuma Yee, na ebinom nam asɔre so kɔ Saa na mpaebɔ yi. ɛteɛ. Nti wei ɛhia sɛ wobɛyɛ akɔntwene ɛhia sɛ wobɛkɔ sɔfoɔ bi hɔ sɛ wawareɛ nkɔ yie nti biribi sɛ na ɛwɔ mu nti na wokɔpɛ mmoa menim. yɛnhwehwɛmu no ahwɛ ɛfiri ha deɛ a na ɛsɛ nyame ayi akyerɛ wo sɛ sei na ma awareɛ no ɛsi kɔ deɛ ɛtɔ so mmienu no so yɛ mpuntuo sɛ yɛadwene yɛ baako a Okay. ɛna yɛtumi ka yɛn ho bom yɛ adeɛ bi ma no yɛ yie but yɛadwene nyɛ baako a yɛntumi nka yɛn ho mmom ɛma yɛnyɛ adeɛ korɔ ɛma no nyɛ yie Okay. ɛna sɛ ɛba ne sei nso a sɛ nyankopɔn asɛm amma yɛn mu a Awadeɛ no gu awie. awareɛ no bɛgu ɛna sɛ awareɛ no nso gu a nyame anim no yɛdi fɔ nso wɔ nyankopɔn anim Okay. nti na yɛ sɛ nneɛma mmienu no a meka no ne nyinaa ɛnie Agya Thomas, mepɛ sɛ yɛhwɛ kwaku. good De adeɛ no akeka kɔ no. Yɛka sɛ yɛto yɛbɔ ase abaabaa mu a na yɛnkɔ. good Nti yɛmmra kwaku so. Na yɛnhwɛ kwaku ne akua. Yɛntumi anwie nna a good yɛbɛgyae yaw, good kofi, yeah ɛne ama ato hɔ. good Ne yɛbɛfa no one day. mate Firi sɛ mepɛ sɛ amanfoɔ ba mu good na obi wɔ hɔ a biribi kyere n'adwene. Hwɛ agya tɔme, ma yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛ ho. Nyame wamfa no kwan so a wobɛbrɛ. wobɛbrɛ papapapapapa Asɛm wei mpɛ sɛ yɛte aseɛ. Sisi ara medwene ho sɛ yɛmfa no sɛ yɛtete ha yi ara na yɛate announcement wɔ wiem. Sɛ obiara wɔ 30 minutes a Nyankopɔn ama opportunity sɛ wo a pɛ sɛ wokɔgyaa wo yere anaa wo a pɛ sɛ wokɔgyaa wo kunu mama wo 30 minutes baabi a wowɔ kamanfoɔ bɛgye bɛyi atu afiri akɔ ɛnkran ɛne ɛnyɛ ne sɛ ɛnka asɔfoɔ kora binom Saa. bɛgyae saa na teɛ asɔre mpanyimfoɔ ebi bɛgyae asɔre ma na asɔre mpanyimfoɔ egyae na asɔre ayi asɔfoɔ gyae a asɔre mɛn ne sɛ ɔmo de mmirika so eti abusuafoɔ nneɛma a yɛkyerɛkyerɛ wɔ na menim soɔ no ɛyɛ adeɛ hu hia fa bɔ wabɔsoa no wodeɛ na wonim ɛna wakɔtom yɛnwie program no nyinaa nwie days no agya Thomas ɛwɔ fila bi a ɔde bɛma yɛn good na ɛbɛboa ma wahunu sɛ mesonson me ho mo tietia saa ne teɛ agya Tom yɛnkɔ nti na wo sɛ yɛmfa ukuada mmra ɛbenada hɔ anaa sɛ sesɛ ni deɛ yɛhunu Anaa, wopɛ sɛ yɛkɔ no ukuada sɛn ai ukuada no ɔmo nso ɔmo su no ɛte sɛn ɔn sɛ yɛhunu benadafoɔ no ya anaa nɛ na wopɛ sɛ yɛgyina benada no hɔ sɛ wopɛ sɛ yɛde okuada ba mu a yɛbɛtumi de abɛwura mu na yɛakyerɛ ɔmo nso firi kwasiada bɛsi fiada nyɛ saa na memene da ya Nyɛ saa na wopɛ sɛ nanka yɛwie Aha. nanka yɛde nnɛ deɛ no ɔn sɛ ada yɛhyiɛ no yɛyɛ kwasiada ne dwoada nti nanso yɛnyɛ ɛbenada ne okuada yes mate aseɛ enti Mate aseɛ. kwaku ne akuafoɔ no ɔmo yɛ hwan no ma mo kwaku ne akua ɔmo nso epie wɔ da ɛtɔ so nan so ɔho da ɛtɔ so nan no nyankopɔn bɔ nneɛma mmiɛnsa Okay. baako yɛ owia ɛna baako yɛ ɔsrane bosome bɔsome ɛna baako yɛ nsoroma okay na nyame bɔ ɔmo wieɛ no ɛna ɔtwe owia firi hɔ hwe wɔ wie firi da no Ɛfiri da ɛtɔ so fourth nan day no ɛna ɔde no kɔɔ first day kwasiada kwasiada Okay. ɛna ɔno kɔyɛɛ hɔ kandifoɔ okay de ne yɛ sɛ ɛda ɛtɔ so nan na bɛka nneɛma mmienu mienu ɔsrane ɛna nsoroma okay ɛna nyame nyansa mu no ɔsan twe ɛdwoada ɔsrane ɛnso de ne kɔɔ dwoada okay ɛna ɔno nso kɔyɛɛ hɔ kandifoɔ okay na yɛ sɛ abɛka
nsoroma nko awo da etoso 9 okay di na say e da etoso 9 de ono nko a na wabeka ho okay eno nyame ye ne say sa na te de amema wo nso waye da etoso 9 no eso kanifo I say star nsoroma yes okay nti ebenada kwaku ne akuya okay wo mo kandifo no ye star wow stars okay nsoroma okay na nsoroma no nso no ejina ho ma emma ti kwaku fo wodo do ana kwa ovia bible ni jina ho ma berima okay ena osrane nso bible ni jina ho ma oba di sa niema mienu we omo ba ene nsoroma okay nti nsoroma bible di nsoroma jina ho ma emma okay ai wo vanse abusuam okay nti say o de no jina ho ma emma de a nyame asem nso no na che say star na be ye eda etoso na no candifo ndi so abeye candifo ho de a na say ono ne abakan wo Tofiakwa. ndi so ya abakan ho de a na ye say ono na odi ade wo da etoso 9 no eso ndi odi ade wo da etoso 9 no ono nso ni tumi no onya free osrane ho okay osrane nso je ne de free owia ne hihye no ebi na ewo osrane mu okay ena osrane nso hihye no ebi na ewo ukuada emu ayen sroma good enti udi free kwasiara so ba kwasiara owia ne hihye no ano ye den okay esene osrane de ewo ni mu no okay ena wo free osrane nso ba ono nso ne hihye na ewo ni mu no ano ye den esene ukuada okay ndina ese ukuada de ne nsunuma ye no ne hihye no ano ye mre esene ejo osrane ne owia de no okay ndina je se star no ne tumi ekura no enuru osrane ne owia de no ntina wabegina ho se emma okay ndi se wabegina ho se emma na so no so wo hihye tumi woni mu nso de a ene na the same hihye no ai wo kwabena ne abena mu no ebi wo star no mu nti okay so ne ne san be ka bomu a eno nso be ya te se hihye mienu a asan be tra na te sa ajegon ne sa no so abejegon nti kwabena ne abena wo muntumi mma ukuada ho wa wade mu mu yanka se eye achiwade enya achiwade but emwa wo no on be hia wo hawo okay die nti ati sa ne po ba ko biom ne se hihye na wo star mu no se nsuo muna pa na e ba beto a wa mfansa anadwumu a na sa nsuruma pia nsuo no ntumi ntoda okay nti nsuruma no ne siren no esizi nsuo to okay na kire en se nsuo ne nsuruma no omu ni nkabo sa na nyame ahyehyɛ no wow nti se nsuo ne nsuruma ne ni nkabo mu dia a ene na kwaku ne akuya ene kwabena ene abena omo ne kwaku ne akuya omo ni nkabo so we ye nsunuma okay ena omo nsuo ne nsuruma ye no baako esizi baako okay sanso na sensuo nso muna pa na ebeto a sensunuma wo wiem kura se ekọ o se ekọ sensunuma no kọ man nsuo no to nsuo no beto wow na je se wo mienu no obi apagya ne ho so a obi antumi enyina ntomu ni nkabom ti saa na nyame ade bonu mu ahyehyɛ no nti na se kwaku ne akuya omuntumi mma kwabena eho na emom no kwaku ne akuya betumi akọ owia ho senti ni se hihye na tumi na ewo owia mu no okay eno abi na ewo star no nso mu okay te na yesa ono nso one ne wo twaka okay nti na yesa ho de obetumi akọ ho ai kwaku ni akuya obetumi akọ kwasi ni akoso ya okay obetumi so akọ kwadwo ni adwoa okay senti ni se hihye na ewo osrane mu no ebia na ewo star no mu dina se nkabom wo omafa okay ti se akuya ene kwaku etimi ware akosi yes ana akosua saane anom timi ware kwadwo sa ana se adwoa nemom kwabena ene abena de ya so omo ware wo mo a emwa wo na omo timi ware ya wada nso ane kwaku ni akuya nso omo de ye ya wada ena
kwasiada ɛna eduada ɛna fiada nom de omo ayiba de nyame ahyira wo mo asemni sɛ efiada de ya yɛmfa ne nka ho but ono de ɔyɛ neutral tumi kɔ ba bia fini afia omo de ɛna no wom tumi ware wo bia nti sɛ uyi wo mo free kwaku ne akua akwan mu a na je sɛ kwaku ne akua nso omo wo mienu kwaku ne akua omo wo miensa omo wo miensa omo kofi ani afia de omo wo nani nyina mu yebeduru yawada yebeduru kofi oni wa kire de nti a omo mu nyina na yaduru ama ani ayi akosia me pesa me makwan ma amanfo bam kakra okay we no ya disua kese pa we ye fa no na menim na akosia yemfa asira kese e ma 21st clinic for the sciatica expert akosia wiase obi benya wa mpanyi se hede ben e free yade na nipa wo tena se ma yade count to hɔ a wo ho odimpo na ye den na wo yare se wo ti kurum ha na wo se me da hɔ tin wo bɛda hwe abusua titru yade e fa no sciatica e kan wo akosia wo to ase free wo sisi achi hɔ no ba wo nan mrom hɔ no wo sciatic nerves no ho ba asɛm a akosia wo je ho ba bi anye etoda wo ti anye yi a wo bɛka so obi ato aduro ɛno na eduru ba bi a wo se wo bɛni sensation pa wo se wo honam mu no widie mu hyehyew ɛno na obi se ba ko ti aduro so obi sora no wonam abi okra wo nan nan kasa no tabono na si fom no eti se fom afede atinka kra e de atinka no ebinim eti so obi wo sa haw ni bia ye kamfo 21st clinic aba no nice one ɛno da nkyɛn a se pressure diabetes ni san yade no akeka no da bia me kam se wo bomofo a otimi ko wuram no otimi tutuo kumo so no kuma bo jata on ha no wo kusie ho o ha no ho ayedai aboa wo so no po otimi atonutuo na aboa kusie de ode ne yedai enti yade na ni eden na wiase nyina agye atum se enne opa me no kase ko internet na wo se o sciatica expert emfa ho ni US nom ne Canada ne hwan nom 21st ne be yaba enunti ena the whole Africa yabo abaso a East Legon mo si research center sure wo ho enti abusuafo number no 0540 311 311 0540 311 311 akosia ne me wo fa ase ba ko me nua ba ene me wo fa ase ba ko edi na woda na me ba cho wow asemuni wow Rabna uko kwada so a no hoye breman oye nurse wo ho me wo fa ase no no na enche Rabna menka asa kwan da ho ana dabi obi age aboso obi di ne say to so lansan ya I see nti say me yes sports for any catchiri musa ai ko mu catchiri musa am se hwe o ka say lolo kwa so ne tudo mo eti Rabna nyankopon hira wo na sade wabra bot sitie ne sade usu sitie no benim say Awurade nyankopon o kani a wo yi na mawo no ono nso obeso mu yie e de amame nyankopon hira wo na onya wo kese me ne ma ene da nyina kase ye we show happy birthday mumfa me wo fa ase no nso ento so shy I guy hey serious we na uko men kan sen kra 21st clinic omo manager owo Kumasi branch nso omo 18 branches Kumasi de no we hwa overseas manager Dan ne ba eno no wasare pa comfort kunadu opoku ajeman anti kone sera wa mam tu no o ofa oso jiu tu wate dango bon hira no na onye ne kese emfa emayen enne eye wa woda enti akosia yenko ahoma no so ho na enam so yabakinkan Facebook kakra yabakinkan Facebook kakra enti yefa course no kakra no na se bedru ba bi ne Facebook no bi befa mu a na ye de afom hye no so na minimu no producers no minister IBJ
wɔne Kofi Foster ɛna Saki ɛna Ora Ernest ɔmo ɛna produce show yi Rocky Junior ɛna God no Kachire ɛna ɛna kwa wɔn tie afidie hu yi Resford Sompa didi ono ka sompa didi an watini sompa didi an watini yo okay yanko na yanko din komo be ba chaw udin ni ba bi afra mi free acha me de kwabana hey me ka te fi raponso okay aja kwabana to pacho me obana menete no de ya okay ba na chen wo okay so onche mu kakra okay aja to me de okay na ote ase o se na oba won ne tie e de ya nanso mu nhia mu no na eye wo eye ntokwa ebetumi afa se enam nema mienu so okay de di kan no ebi wo ho a ya woda no onsa kan fo fa no anadwo dumienu okay na ye fa no se ya wura dam na nyankopon so fa no nonsia okay time wi akoto okay nti se nimdie na ama na ebi aye wo no wo time a owi akoto a ya free ya wada mu a ombeka se dumienu mo ye nti ya wada okay te ba ne sa ene no nhia ebi so kura na time e de wo no no eye akua nanka enye ya good okay ba kunu no ena de tos na obi gina homa na so am say just fa course no kakra because pressure na no dey me ba cho wudi ni ba bi afra me free ba cho e ka ta di resource e ga me fia okay na de na ena me so me di esia so to be ye ni fia ba ko see ya se wo ba no se o say to danso a awade mu no enima entanhia no eyi bibi wo aye bibi kitikiti o eye bibi kitikiti akire ye beba bakire sansem no me ba cho wodi ni ba bi afra mi free hello ya friend ko sala kam ka ta free ko magazine okay ai mama tisa mu bom wo ho ya friend me ni abuna na awo okay edu ba bia na ye akasakasa sa ya na me tia se ba se mu yo kan na mama ye mo asile ai ya ufisa wodi ni nhia ho dia na de ntokwa ne ba ya akasakasa nketo bi to no ani san nisa me kasa bia no person so me suro na me matia no no so ntia se pa o tian no ya kwala o un ta die bu na se me ya me nimta de na me yele ya no tire me se ye me njai okay Matthew eja Thomas he sade we nchirchiri mu yi bien ka no krenchiro fan se enne ya ye chirchiri suban yi mu no de ntie bi a wo ne wo de no enhia enso ya kan ha se ehia no ebi kura wo bia wo ye bema emba pe bi a wo de ha oba no eno ne ma de ne trigger menim se de me ka no tomase a anati se de abranti a wo kan uhu se na adwene ye ne se ona ye bema nti asem bi a wo kan ona ye right na ba se be den hia good oba no so wo tia no a ni bubefu wo ye nipa good nti sometimes eniema ni bi wo ho a ye ade a ye beye no eno na ma eno so enhia yanko ye ni me ba cho wudi ni ba bi afra me free Acho san mami du fe me ka sa fe adumo okay mami ntie oba du fie le ba cho se sa de papa kan se akosia ene kwajo sia no me de mi kunu ye kwajo aya na ntiase no ni me subana so kan wo kwabne mu no sa na me hunu woni mu am pa chom pe so busa papa se dia akosia eki adwuma be na ya ebeboaye good ho nyina ebeduru ho wa so odi ni ba bi afra me free hello okay wenti me anyina so me ba cho odi ni ba bi afra me free hello Tafi yes sir
Na everything. Awurade adom obema. Yeah, we are telling you a person can say, yeah, so you'll be doing another so I'm put on the top of the Okay, senior mama ntio. Now, maybe I came back and say, Papa, what come with me? Now, you my fiela. As you see from a question, and I'm saying, connected to an say, oh, another papa to go to one and in a one. And I may even so I tell me one and also Yawada, as your friend Amma. You know, so never yet you want Okay. Te on say ebi ne on de abesi mu nsisi ai. Enti enipa no nipa ye de ne to no no. Ya huri nipa no de ne firi eda ba mienu no so de akọ eda etwato. Enti wan hwe ase obaka sa mi kuna me wan ne ye frɛ no kwabena ana ye frɛ no kwaku. Enso ebi ana ye wo no ya wada. Me ba cho wudin ni ba bia o frɛ mi firi. But from Mabel. E kasa firi. Kasa firi tanaso. Okay, me mama ntio. Mbacho adwane iyao. Omunzo omudye na tese. Na Menim. Okay, Mati wachire mu na em say bia wadwene na amaso. Me wacha wudin ni ba bia fra me free. I'm not suffering by my content and some publish your penny because I felt before dancing. Okay, some publish champagne my ntio e. Araruma. Na enti we bi no music ko ware si ana on de kwabena ba bi abena. Ba nso de amanti omunya ya na. Bisa o fa so si ana omunya ya na. Okay, Mati asembisa but me di ka kire mu wa ha. Me wacha wonso wudin ni ba bia fra me free. Me ba tell from kwabena. Okay, kwabri. Me ba so oku ne akua bitima ware ana. Aku ene akua betumi aware. Okay, Mati. Eja Thomas say we bi ho agi say obo no pothole na ye bi me ba so wudin ni ba bia fra me free ma radio no nko from why. Hello. Yes sir. Monsieur Fome yaw. Na me de ne say me ko ware ya. Okay. No we na kokko wo yaw. Ena me say ka me ho. Enzo oba me kunya nso so de ya. Ko wo ya na fa kokko wo ya. Ene sanya yaw sound. The same say no problem no man. I was now am answer. What? That's all the question no. Was we try no ho so akohia ya asa akọ wo ya say. We wa jo odi ni ba bia fra me free. Di anu ba bia fra me free. Kafra. Me wa jo odi ni ba bia fra me free. Acho radio bi a wo nchen no ma nko for ma me wa mpa cho. Menim. Toda na eja to mu ohun. Kafra. Me ba cho wudi ni ba bi afra me free. But from kwabena me kasa free swami. Okay, Kwabi, mami ntio. Pacho oba me zumene ne tedi ya. Ba ndo bia toka nkwan. Na da mo line no, dey na esi. Me ba cho wudi ni ba bi afra me free. Hello Tommy. Hello. Me ba cho wudi ni ba bi afra me free. Yeah, me dia de ben me kwabena tawo. Okay. Me adwa bi na tiba na nya bete. Maybe not near Fabity. If you have Mampoku or Baroso, blah. Between young da. Wow. Oh, and you have no panic and you're talking about driving. I was a mechanical talking about some panic and okay. But see, young good that fell for him to have one of the other. That is so fantastic. In Nigeria, I saw for one and Lucy with them like a Hosiana Yanni. Eti usi sa obana wouldn't intamti and who's your friend say? Ow. Mr. And to go our dear to go woman, sending a man for grand contact. Then I'll jab. I'm going to say, yeah. What a first now. Wodim tie ancha tie ye program bi eba na botre e wo na Menim so asembisa ne se wo ba bi ana ba ma bi a wo jai no a uguso wani gusu di na chi ope no
ye no be share say nipa kro de nti a wo pe no wo don enti wo wasema wo kan no de nti again wo gu so pe no ye bedi hu nkomo da bi wate ametima frana producer je me number no mate me da sipi yanku ye nim asam be bada bi e wona minim so me ba cha udin ni ba bi afra mi free e ba cha 21st clinic ambassador the theatrical president and the papa Dr. Brother Foster ono an ne bucket ticket and over sweet me ba cha media ka de ke do gas oven papa na baba Papa so na papa ka kwabena mo asemi adia na jana no kre me yero de ya kre ya kapa ya kapa me wa ya na so me ye bibi na so se me rezika ka o ka ya mpa na asa me kofom to kan na mai bi enti de na papa kan na me musa papa se papa no ya na ye ma pim mpa so ya net say na so mo wanko bisa anye be ase we ase mo wanko ti se o pesa so mo ya de ndi pesa wo hwe sunsu mo hwe say e kwabena fo mpam no mo ya de aha se de o mo kana e tu pesa o je se kwabena fo ya de wo mpam wo mo ya de papa e je me pesa papa na hwe mo ka me pesa me ke be me ka no be na e di wo de kwabena ho nsamna ne de kwabena me de kwabena ti wo hwa mpam ati sei so ntina me pesa masa meje me ba aso meje me ba ke adu me kuni pa ba cha odi ni ba bi afra mi free Eza DJ Tofi. Eric ni. Yes sir. Yeah, Eric Afijasi. Okay, hey Eric ma minti o. Senior aboko na nzo e. Anko pon kra mi senior. Senior, asuma mo kra no kro. My wife dey kra na me so video. Okay. But na me share second minute na much correct. Seriously. Na ba ku bi na beze mo bo ami. Ya mi sister ya fia na ni bebe ni ba be wari so de Kofi. And so dey. Okay. Kofi any afia akire yebedi hu nkomo asem o kwhyen a obisa ne mu du me ba jo wodi ni ba bi afra mi free but you afra me ya me ka free so ame okay ya ma mintie we but you me free to di kwa bino ba ye nkuka kura ndi ba ka na ye ne kura ena me ba so me sa ko so di abina sa e otie Ambasi mbuza papa se na yafo eduma be na ebe ya be boy. Eno nso ye hintasem na menim ye besua na wo so. Me ba cho udi ene ba bi afra mi free. Ya hele. Ame. Me ba cho ese me sent me ka se free kona. Okay, oba pa ma minti o. Na menim. E no kre ni me de ya. Be ma me ne te de aban kwabana. Na no question ne se ni ngasema waka na ye no kre Mota akwana kafra akate me ba cho udi ni ba bi afra mi free me ba cho kana santua me prefer kitale okay asantua ma miti o me ba cho mpese mbisa se akosia ene omu etimi aware ana subiem akosia ne kwa me okay ate akosi ane kwame okay pacha udi ni ba bi afra mi free hello pacha udi ni ba bi afra mi free yes first sister ma me ka sa free bushen okay ma minti o me frɛ me ama we kun ye kwabena no kan pepe ana jadam ejada na benfie mi nsani de ma bafom ama sumje aba good me da se enti won say etoda se de sunu tie no se wo manyame asem wurawo na ba ko bafom a eyira kakra be yi me wa cho udi ni ba bi afra mi free kwakuni o aku kasa free mewo Sofia
Kuma minti oe. Na miri ntie ekuya. Okay. Na okase mi se omu ye nsoma. Na se omu ware a omu emema pa ye nukure. Ya wu mama mi ensa. Omu fu ano yesi esa ye mema. Enti papa no nukure papa na. So ibi se kwekufuo no adwuma be na ya abetnya moye. Mate me dase. Wonim ye wie sa efa we a ye beto ye bo ase ne afa sa enema no wodi akwasi ana akosu a adwuma wo ye beboa mo ayeye ya asam kakraka ne da ho a eba no wo de me ba cho wodi ni ba bi afra mi free. Hello Menim. Mami. Papa. I'm in your way. Good afternoon. Good afternoon. Mpacho, what to say? Brother Adumo, Papa. Papa ni church or pastor say couldn't appear compatible, right? Watch the room. Yeah, but almost bet me your friend say I'm managing to be able to go on with life. Meaning as I say, Mommy and Nano, no baby with Makuma me study OBS room because maybe appear for instance. But when I'm in a relationship, I just calm down. I don't go to my relationship with whatever that I'm doing outside. So the author na mama ye confused. Okay, so utie wan kasa won samo a uchire mu na. Na kire say yeah, and secondly. Adwuma be na wo say we Wednesday bona. E wo say we. Me ba cho o kasa free Croben so. Me kasa free New York. US. Fane number no. Na yen hwe se akire yebetimi ama ja Thomas ne na bonko ma ba de kan say me ba cho one number me ne fa papa ne number na say no what the producer be frɛ all right okay. Thank you on say ye nua ba no ka sem bi o se wo relationship mu a nipa ne de kwaku won so de akua ba se wo ko relationship mu a ogya ne suban wo ho enti utimi manage ye ni problem. Me ba cho udi ni ba bi afra mi free. Me ba cho ye free ma ke me ga te free so ai. Okay. Enka ebra ye kyerɛkyerɛ we de enka wo ka mu jablo fudi ni ona mbo kwaku akua na sa ne ma na nka me. Me ba cho ye free me kwa me. Fine. Yanko. Tofina to say. Radio Adumo senior. Me ba cho me na broken heart say me na me no kasa na free me ai no. Hey, bra wa dressy. Say the free diet din ko na say the eniema ye yi kakra. Okay. We are madam Roger. Now, me de kwame. Okay. Ena broken heart na roman to answer the akosia. Na me tumuze akosia pe fiada ene me meneda. Ta omutimi nso eware. Me be se mi hunu. Mate me da se. Me ba cho udi ni ba bia ofra mi free cause we tie ha question bi a mo bi say yentime nyia no no ye beduru ho enche me ba cho udi ni ba bia ofra mi free me ba cho me bia ne ma adwa me de wedru bo sen adwa ofe mintie we ta cho se di bia bokọ de awrade kura me ye benya me ase am say de no adwada fo maybe atwamadi nka a kire me ne so ase ase subiem okay. Yeah, I no crapa sa a juada for a home dia homobro eduo ye mu pa. Mimi per se, mimi adwa me say a homobro wo me mu. Na me. And I said your car say a juada for adoye asay ma no. E no kretro do entro bia ni. Ti de say nyankopon say onto eja Thomas nkrem o ma na modern sonko emfa mayen. Amen. So ne be adani den no but na me nim so a obetretre mu amayenso yase ye ho ase se ne be ya ye na ye be wura ware mu no yenye rem a ye ba yenso be hu ye partners a ye the right partners a wose yenso ye dey ye ne o mu kwhibom Tofiakwa Israel ate me da se me ba cho udi ni ba bi afra mi free me pa cho me didi yaw me kasa free man pontin yaw ma mi tio me ya me ni tin ye fa ni fia me ni sia ba kokura ase
Nani, she had to say there. I heard, you know. Okay. Mate, we watch out. We didn't be a friend free. Hello. Yes, sir. Hey. We watch out. Radio be on chairman and call from why? Okay. Mate. So tia or say a fear na coffee dear and now can you know to me. We watch out. We didn't be a friend free. Okay, mommy tio. Okay. Okay. Na what look of 4 bar for no so be a fee. Alright. For only dear fee. And Mount Pablo when you're the yes, I didn't if you are dear through them. It didn't be your taco pie. Look at a pump and out in the drama. And to pay a pump. Now, what's a far crow? Why? Obey your dear. Why? Far crow, the crocron, crack, crassa. Obey your dear. Why? Okay, me fa do chat to Pacho, we didn't be a friend free. Coffee, mammy, too. A very man pointing. Mintio. Could meeting our mamma. Coffee. Me watch all them. Why? Okay. I got me. I can see my bag, Kakrabina, ye fat news. No. What aroma? I didn't know the chat to. She said, my home say I'm for interest power. Me akwasi adwuma ben me timaye me ye kwadwo adwuma ben me ye kwaku saa ne ma no ye wie we kogu a e wo se ye san e ba ho mo ye de beba okay o ha ni ho okay obi ansa be kan de mate yakupon de munti mate nti ye da tiefo ase okay ne bra mo je no mo tie yen o mo koso anti na menim na eni pa ho e de ma o mo okay o kwa me chia ma comfort me kan kire no okay awusiafo nyumre no aha ana yedi dwumadi a watu ne din na menim esi mesre twedi ampon se obeboa na waboa me na afutu a asebo we watch mo fanche ne no se Facebook no niam no bi ho a ye ntumi akenkan ama mo fanche nyame yadoma da foforo ye beto aso we watch macrow nyame yadoma ye besan so ahia